Papa, wei deɛ one minute. Aberanteɛ yi, ɛkyɛfoɔ wei deɛ momfa nkyɛ me nua. Bɛma wo ba sisi a, ako, aberanteɛ adeɛ a wɔyɛ ne ho yɛ me nwanwa. Because you see, I'm speaking as Kofi Asante and Osofo. Bɛma ɛnɛ yi, mmaa yɛama wɔn sɛ wɔmmɛdi hia o. Ɔbaa yi koraa wonwaree no. Dabi. Wo ne no atena how many years? 5 years kɔ 6 years. Watra kɔfa obi ba 5 years, 6 years, wonyɛ ne ho adeɛ. Na ne maame no ma wo ne no awo sɛ tu. Na wonni sika wo akɔnɔ ɛwɔ wo so. Wohia ni ahoyɛ ɔdɛ. Ɛdeɛ suba na adɛ na di saa no. Ɛna mmeranteɛ wonya ɔbaa bia no wafa no akura ase na wabɔ no tɔdwɔtɔdwɔ. Wafa no mmienu kyɛ sɛ sɛ kora wo kankura gee kura ne ho fɛ. Sɛ sɛ gee w'ataadeɛ kura wotue kura sɛ ataadeɛ wo ntoe. Wo bɛɛ sɛ woto. Wate aseɛ? Woyɛ ohiani a yɛ ohiani piremani na ohia nyɛ dɛ. Atadeɛ koraa wogyina wo yi a wontoe. Na ahyɛ ho akɔ asɔre wahyɛ atadeɛ na ade akɔ asɔre abɛtena atatato na atoɔ sɛ wɔafɔ obi baa ne na. Tu woyɛ dɛn na wohwɛ no? Woyɛ dɛn na wokɔhwɛ no tu na wabɛtena ha ayi w'anim mmɔbɔ sɛ okay si a yɛagye girl no ama wo kɔ ɛne ne ntena so, wobɛyɛ dɛn na wahwɛ no? Woyɛ ka nokorɛ kyɛ me, yɛagye no ama wo, ɛyɛ maame fa akwadaa no ma wo ɛyi ɛ wo yere ne mma mmienu mma mmienu mɛboa, wobɛyɛ dɛn na wahwɛ no? Ka kyerɛ me, wobɛyɛ dɛn na wahwɛ no? Ka kyerɛ me. Na meyɛ Kasa gu microphone. Na meyɛ adwuma a mede hwɛ yɛn ho. Na meyɛ adwuma yɛn fa nyɛ nka sɛ bɛrima deɛ hwɛ me metea yɛn nyinaa yɛ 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 mmɔbɔ kyɛn wo yɛ mmɔbɔ kyɛn wo Awurade adum bi nti nipa hɛ me a metea yi wonim adwuma a meyɛ meyɛ adwuma bɛyɛ four. Bɛ wo wo woyɛ kente woyɛ kente nko ara ɛna ate hɔ na me ho nyɛ den na meyɛ kente woyɛ kente kɔ yɛ adi akɔnom tramɔ wo wo nya sika no a wo wo sɛ wo san nom tramɔ tramɔ ne yere na wo ne wo ntie nsi no aba bɛ ne yɛ na mtie no ɛnɛ ne ho yɛ mahi nti mɛmɛ nkyɛ na nyɛ nkyɛn nti papa gyae wanom tramɔ na ne mana wakɔfo obi ba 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 bɛtra ase sɛ ɛna wakɔfo obi ba bɛtra ase sɛ ɛna deɛ deɛ ɛɛ ɛɛ ne maame agye no ɛɛ maa mo nye no wontumi nhwɛ no. Wokɔ abɔnten na akɔyɛ sɛ wo ba yare, wo ba yare na akɔbɔ wokɔbɔ bosea. Wode wo ba na agyigyi sika. Wobɔ bosea no wie ansa de akɔtɔ tramɔ anaa? Wode wo ba na agyigyi sika. Krakye, Wokaa sɛ ɔbɔ krakye, woyɛ krakye, adwumaden, meyɛ krakye, adwumaden krakye. nti mede me ho Mfoɔ ni bɛma wo. mmɛtenatena ha. Radio station no a yɛyɛ no, we mean Reverend serious Matthew. business. The fact is that woyɛ aberanteɛ, wotumi kɔte mɔta koraa kɔ Ah! wo area no a wowɔ no. Manfoɔ soa mme, wonim woyɛ manfoɔ mmarima a ɛde wɔn wedeɛ ɛpere ɛhwɛ babaa. Wo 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 to a woto atopa tohwe tohwe ɛ nkwadaa mmienu wonni sika a yɛto atopa. Aduane ba wama wo yere atɔn ne ne ɛyi matɔn mo ayɔn matɔn mo blender matɔn mo nneɛma nneɛma nyinaa. A ɔba abaayewa no sɛ wode sika koraa so. ne tu kwan a na de akɔyɛ fa fa sika bɛgye sika. Wokɔ ne ɛsɛ fa wo ba bra. Me de bɛɛte baeɛ anka mɛbu wɔ dɛm ha paa ansa na wasɔre ama. Why? Ka mɛhwe wɔ dɛm ansa na wasɔre. Girl no koraa wayɛ adeɛ. Ayɛ ɔno nso ɛdeɛ na ohu wɔ wo ho a ɛdeɛ anaa wato pan na ɛyɛ ne dɛ. Adeɛ na ohu wɔ wo ho nti a ɛdeɛ na ohu wɔ wo ho nti a ɛba baako baako. Tie ɛdeɛ ɛdeɛ na girl no hu wɔ wo a Akosua mmaa nso koraa ɛtɔ da a wɔdua mu. Enti aberanteɛ yi ɛdeɛn na girl yi hu ne ho a wawo baako wɔnyɛ wo ho adeɛ sɛ woayɛ wo tie o aberanteɛ woaware wɔ baa ɛna wayɛ ne ho adeɛ ɛna nneɛma du baabi na asɛe a yɛtumi ka bi ma wo sɛ wo ne wo yere ɛna ɛwɔ hɔ nti nneɛma na ayɛ dɛn asɛe wonwaree no wakye obi ba baa kɔtena ase nsa koraa womfa bi nkɔhu n'abusuafoɔ wo se na ahia me ɛna yɛgye no ɛna wayɛ mo anim bɔbɔ yɛbɛgye no ɛ maame ma momfa no ma no na ntumi hwɛ no gyae deɛ ɔka ka no hɔ no ma mɛyi w'anim ɔmmɔbɔ. Reverend, mepakyɛw, deɛ ɛteɛ ne sɛ mebaa mebɔɔ maako mu amaneɛ. Ahyɛase, me ne no tenaeɛ no. Kasa gu microphone. Me ne no tenaeɛ no, Reverend, na mewɔ dwetire a mede yɛ adwuma nti na ahokyerɛ nni yɛ so. Ɛdeɛ dwetire, wo dwetire no yɛ sɛn? Ɔno na ɔse 3000, yɛde 3000 yɛ dwetire. Yɛde ɛno na wose wo dwetire, ɛno na metie o, wose wo dwetire nyinaa yɛ 3000, yɛde 3000 yɛ dwetire. Reverend, mepakyɛw, mede hyɛ kente nketewa no Nti bi. mo ɛna woyɛ kente, nti Mede hyɛ aberante a wo nketewa no bi. wote sika, wo so wokɔ aburokyire, wonni sika, woatam wo sika nyinaa na aka sɛ aburokyire wokɔ a sika no gugu hɔ. Wokɔ aburokyire na woanya sika, na woatam sika sɛ ɛdeɛn deɛ obi a wawo wawo ba, wo ne obi awo, obi ba ba awo, nti wopɛ sɛ yɛde ne ba bɛtena hɔ. Hwan ba na wawo no ɔmfa no mɛtena no adi hia? Mmaa by nature Nyankopɔn bɔ wɔ ɛbɔ ɔbaa no na wabɔ wiase biribiara awie. Nti yɛammɔ mmaa sɛ mmaa mɛdi hia. Obi a wotie me ɛnɛ awie tie ɛnyɛ anɔpa right? 12 mɔe. Mmaa yɛammɔ wɔn sɛ wɔn mɛdi hia o. Nti women don't love. Women want happiness. To be comfortable. Women want comfortability. Ɛno nti ɛna Onyankopɔn bɔɔ biribi awieɛ ɛbɔɔ bɛrima no ɔse bɛrima da na menyi wo mfe mpadeɛ. Nyankopɔn bɔɔ ɔbaa awieɛ no ɔmɔɔ biribi abiem. Ɔne abɔdeɛ nyinaa ɛka akyire. It means sɛ women want comfort. Nti sɛ wo wo wodɔ ɔbaa women don't love. Women want comfort. Wo bɛrima na sɛ you are providing comfort Tie nie o, comfort ɛma ɔbaa no ne ho tɔ no a, ɛno ano no, aba abɛsi ha, ayi w'ani mmɔbɔ yɛ ntam obi ba ba ama wo, na ato hɔ wo kyɛ sɛ atopa nko a n'anim to. Gyaa wo nsɛm na aka ka no hɔ no. Me de mahiti koraa kyɛ mahiti nsɛm na meteteɛ no mahiti mahiti papa tramol because tramol a wosa nom tramol sɛbi wonom tramol na wo sɛbi wokora.